Sabre mume yen hyase na ukuma pema apem beba no ho adwuma yenye baby a wo hwe bi free baby a wutie mi free mame ma wa chen ma wa hama wa jo enfambra Nyansapo afidikesie yi eso Abusuya adwoa matena sena onim se metena sese ya na ya sante se mu hia ye tini ebedi ya sante se mu enkomo ene na di kan ana wotim wa afidikesie yi so a mesro se obefa wo phone na wakọ eye search engine no wakọ subscribe channel no ede amame wadwe nhire so hu behia nti obetimi de wadwe nhire afa comment section no ase se na be ya so betimi akire wadwene e wone nkomo a ye bedi e wa afidikesie yi eso Abusuya sembebe na ekoso ewo eye asantifo ye tirimu ni titiwe ne bra enenam so hyene ni media ne so efa sabio eni enso ade ni guasesem otan a eye nkrofo mu bi bloggers bi a yabobo omo pae kwehye omo achi se omomfa eye asantisem endi agro omomfa ntoto form na sabio yewra opemso ye boni dia na eboye mu ase omomfa nanim enye ade bi a ense enfata ubusa ho nsembebre na ase dian ana emasa ade we ekoso ade ye ni nananom atena nkonya nananom ahemfo a sabio omonso betimi ade omonsasi omobo aba social media ne so ababekoko den ede amayewra wo bra ye hu sa videos we ewo social media ne so ede fa yewra ho ya sante sem ho ya sante man ho ene niema bebre na adwoa meso babusa me ho nsem ni bi menim se wo so ubusa ho nsem etie na ye bedi enkomo ede afa sentia asanteman ewo time sentia asanteman ewo time any sentia sa social media yi so ye di AI generate fake videos fake pictures edi gu ye mpanyifo ho fi ye di se wo mudi na ye di ye niam basa edi tia wo mo ene mewo onimdifo bi e wo studio ha ne betwe nkomo sanso na mewo onimdifo bi a ono so e ba abefo infidie ni musi emfa infidie generate bibi mfa ngu obi ani ma ase kwan e befa so asi ano kwan e befa so abre ni nyina ase a ono so odamufu a ye ne no betwe nkomo e wo Nyansapo ye studio ha se ye befre no ne ne di nkomo de ono so betima ye e de aboa ye nananom atena nkonyo mu asantema mu ni titiru ene opemso de ote brawe ene krawe nwoma so dane da nyina wona wogu nanim asende asantefo betima ye ede abo na yebesi saade we nyina no kwan etika me ho na ye ne no eni nkomo ewo ahoma yi so okay abusuya manya odimdifo yi ewo me ahoma yi so a mepese me ne no ebetwetwe nkomo na ono so akire yen eniema bi a ekoso ewo abefo yi afidikase no so AI IT ho niema mudi gu mpanyifo bi ho fi ene kwan ebefa so asia no kwan na se ebebre na se etika me ho na mema na kwa abane enfa nkomo no enhyehe so odimanyafo mema wache ma wajoma wakwaba edeba Nyansapo afidikesie yi so okay na me da chief mo na afimo mo fi Nyansapo mi na mo mi na okay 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 me ba chaw me pese wo bebo wudin eni baby a wo kasa free prempren a me ne wudin komo wo afidikesie yi so but if say Louis okay me IT specialist me Juma one way head office China wow me PhD holder in computer software engineering okay ye besa mo akwa babiem na ene me pese me ne wudi enkomo edefa eye kwan a ene mabunu sabio omode abefo afidikesie so egu nkrofo ani ma ase menim se ban na wo hu eye niema bi a ye editia opemso yewra de ote bra wene kra wen woma so sene ade bechi yebeda asore yesi ye de hankofa gu yewransa ya kire no wo be hwehwe mu ahwemu na asem no so no kra bia enim na me pese me ni udi nkomo se won so wo hu sa videos ni bi pictures ni bi na wo hu ye no ofa asem ne sen yana ya say we are something like something something on my oh and me yini me something on my na me blame ni mo bia say ya kasa ye ho something na kasa na ye ho okay it do maybe now we are something now we are proud say we are something yeah if you see how today and matter but now it do people say asante na aja abidi ni pe side
And only outside the whole town. Okay. And I won't be out to we if I can remember any of my questions. Hey, yeah, and then that may buy ya, may see you who to be also well. And if I actually the new I put some cool Okay. Hey, yapa. You didn't want to change that area, Now, what who saw videos ni pictures ibia sabio nananom o manimu a ye de handcuff egu ye ransa egu nanim asese ya kire no na mpo ya kire no e no kwese ya kire ewura Baby, you now, ade, na say, nipa, ode, fiber optic cable by and then click social media. I upload the pictures, I upload this video. How it is better, all those things. Okay. Oh, yeah, essentially, wow. Dr. Ebenezer. Yes. Nipa, we say, from optic cable, baby, I say. I know I'm on TikTok, on YouTube, on Facebook, on upload pictures. I can't do that. That person work something. Wow. It's a work out or something. Okay. Eti mini say nka asante ye wadi oye pan ye wonim difo a omunim de e wo abefo tintan fidikesie so se emfa ya abefo nimde enye bibi. I can say, IT specialist. I'm a friend for India. I hear you, my mother. But Obama, the way I'm going to show only the so. Now, but here, be a pound for your fear. Yana, and maybe I'm talking about traffic. Something for you, and you want IT specialist. Manhyia, we are talking now. You become dealing with it. Okay. You cyber security agency. I'm buying police power. Cyber bullying. Come to say, okay. I'm for bullying on social media. Not banner the time, not now we also Ghana. Time. Yeah, section. Any part of the book here, I will for German show. We do with him. And then I'm for me the some good limited. Then if I'm going to see you, like a people say, I'm for Joshua. I know the neighbor. Enti na ye wosa enti na ye wosa nim difo yi e wasantema mu hai na de be na mo ye de aboa am ye tu sa de na se kora because any o kan ye se ye onim difo no so ya santini enso e ye kofa bai e wo de cyber nsema wo kan onso amene wo kasa minim se wakodare pa e wo sa nim die yi hu enti de be na mo ye de boan de be na sabio e ma mo twetwe mo ho ase e wo sa ne ma we hu. Once I buy a big memoir, and I'll buy a Ghana memoir. But the dear Biano, it didn't sound fair. And you're high in the smile. Okay. And if I want to tell me, she will be, you will get itself in so easy. I said, you are the former woman, she will be shot here. I be there. They ain't come on, they can't have been open. So, because I said, by me, you know, it's only after whatever is going on. Yeah. But as I'm saying, a baby beam, and I think Ghana, and somewhere that the poor not I have the okay. And no more question will be I can't get to move over. Me come send them baby. No, I'm sure no more question. No, that's fine. The problem. What you say? I don't know myself. Okay. And I put the key as in the baby to see you. Asamba. What a smile. That's why you should share any move. Where did Nananom anim? Akoye bibi and smile. Social media. And be a okay. Now, I can say, I want to put at the TikTok. And we just them. You think Kwasea. TikTok a child for a year, but we watch on the TikTok and yet you buy China because the community will say the password Jimmy. Okay. And do Kwasea. I'm an important but in somebody sure. It will do maybe no.
The more simple to money, and basically, the year and out. Okay. It's one block every China. Okay. Now, you know, okay, more China, you should be office, airport, office, almost about 10 minutes walking distance. Okay. Walking distance. I don't know why I'm saying what you're doing. You know, this man, that's how I'm going to block you forever. But everybody now, how the small. And no near some no. Because I said before, so yes, I want to be blocking me now. Okay. So yes, so we allow for many I don't we since the Okay. I'm a phenomenal. Before I can fall a kid. If you back that your pop actually say we can keep back. No more pop actually to be actually. Meaning to examine really money. Okay. But everybody on it, you better too, she said. Okay, most I say, but this is for yes, I do it back. And no near some no. Now as now as some way. Okay. Me pacho kasa. Okay. Now as some way by saying wo kasa wo koye nhwehwe ni mu kodi animu say wo hu say sabio nkrofo de yi ene abefo nimdie yi tanehye ewre nanimonyam ni tumi ne kese na sabio wanya obrimpon bi nso nananom bi antai wachi na akoye san hwehwe animu na ye beyi wama na meso mebusa say mwatimi abo apini nananom de ato manim say sene nkrofo mu bi de asantemanim twitwi form de social media so gu nkrofo anim asene yaso ye pese ye de nimdie boa ntimo so support ye motu sa na mo no. Ashanti, your mind. Ashanti, your mind, yeah. And by you won't be your IT council, and I want IT team, and woman, yeah. And by William, the department, of contractor say, okay, I live with the person. I live with some William, the but by you need IT department, or maybe I think Diana, Emiliano, and won't. It's not computer soon, the point. Okay. And I found Nyansapo Tv. America because small bomb. I'm not going to bomb you run. North America. Yeah. Robert bomb. So I'm going to pay you that bomb. Yeah, a computer. That's my confidence here. Okay. But by see you can know that's right. That's your friend. How are your friend? I don't know some no. How are your friend? And I friend I'm not on friend on the crowd. I'm going to be doing crowd. No, no, I could do the money. Young fire papa, if a papa doesn't number. Kiss everything. Number kiss by your home, which will be a really question. Asante, your mind. Now, you are a can Passama, be one Ghana. You got sad. Long silly, rumba, you six, car, gun, not icon, certain name, not up now. You see, no. Yeah, as him. The beer is in this summer. That's like a mind, be a chilling with the possible. I'm here, I can really say yes, God for all, but each one for himself. Oh, yeah. And I go, say, you know what, say, oh, I do and bar at least this year, and I'm here something leave here. Yeah. Mania and fast time. Okay. And I go, about my head time. That's 7 field, the other can be that for you. Memo sa akwanya no. Ai bedroom memo sa akwanya no. Memo sa akwanya no. Let me chat the time. Okay. The people who are bitter about that cases. I say, and now you know what to do. You say you're something for your addiction, information. Now, what's now going to be? We will do that. Picture sign. Obama, you know what some parents you know what you because you know it's say so come we can see here
if you can tell me as something, not golden stew, no 214 golden stew. Now, expect. Like you got on that picture, be not with picture. Yeah, they hang for go hinensa. It's Yamono, hey, and it's taking actions. Okay. May I for on time with she, okay. I'm not holding that picture. Because some conformity, it's a breaking matter. They don't need to do on social media. And one no. And one no. What I'm breaking that. Best send for approval. Say, any reason. Okay. So we make no. So what tangible factor? There is a reason why we are blocking. So I tell you to. No, okay. Yeah, no, we educated. We will let them know say they are before I want something member and next we just okay. Whatever goes on, you will never be that count again. Okay. And no, Emma me person me busa say in fear do say na wo dey ayesa IT dwuma ye wo obi kroso. IT work now, umusa Nyansapo Mr. T IT no Ghana. I was very little more 7 years. When I'm a day Areba, free browsing back to Ghana. Wow. I got a full trip study abroad. Wow. I got a chance to meet Thomas Mensa. Okay. Who was the optic inventor. Okay. And we wanted to establish the Silicon Valley. Okay. Now, all these people, they form that kind of team, and then we are apart because the leader now Ghana, because he said nobody supported him, even the funeral erected barrier. Okay. It will be a hard baby. Okay. My year I people almost about 30 years. 30 years. Wow. Any manya de somebody akwetena bridge me think am de tena he asante me mu say o ye ya na ye o mu afiri so. IT team. You want cyber security team. You want software engineers. You want hackers to Appiah. Okay. The be able to be able you know how to at least Okay. Mame fan komo twetwe nu ensi ha sei. Yen fan komo twetwe nu ensi ha sei ne embra studio bi na ye ne ya pedwafo emedi nkomo. Da fofo ye besa afro na ye ne wato so we eye big conversation a ehia mre pa wo de ye wura mu na wo de ye nso a kire ne ye hu niam bi anisu because niam bi ha niam bi airtime de ye koso social media no so no airtime pa. Enti meda wase se wajebre na onso ni matwetwe nkomo wa fidikesie so nyame nhiraw nananom mbo ho ban na de wo ye bia no enkoyi emfa emma meda wase pa abusuafo ensam bi ha ba otie ne nkomo a wo twetwe na isim se omo nimdie wo saa niam we hu nyina no omo nya support emfamfiri nananom ho ase ekame kwa se wi wanim se wo ye saa de na kwa se wo ye nhwehwe animu ye nsoma enti debi asem ba ho no hwan na wokosu afre no na hwan kwa na wokobo ni din se o support wo se koye ade we fa bo a eye yewra enti no efa ba bi metena se ba efa ba bi so no se wasante se hu hia wa wutimi tu anamon bi wakokoduru so wo ya ye benya obi ono so be ye den obetai wachi enti yembra eye nana enchen nana ye krado watena se ye ba bedi enkomo videos na ekoso social media ne so pictures ene niema san a ekoso social media ne so nana wahunu bi a san na osifaje sa asem no ye wi a ye ba nkomotwetwe bi so say adenti ana asanteman kra no omo times a ye bedi hu nkomo nana akwa aba ya me de na ohu ye de duma nkoma da roma baby a wo firi so boko o be ka se me ma brensu ana da she bru nana we de ye nka jangum ne mboni tew ensem bebre na ekoso social media no so enen komotwetwe bebre na ya twetwe ye na ye hu ensam ne nimguase a abrante ba me pese me boni din asa me ma no me magana fo hu me ton no me mboni din ba woni mpakura me ka se ne omudi yewura
ni pictures ni mfonyini etutu social media no so gu n'anim ase ene wayese wachina wayese no wo asem na nasa wote a eya ofa ne sen na utie nkomotwetwe nkwa etwetwe na abrantie yi so ya santini a onimdie obetimi dia aboa mankasa ide we na ye free social media no so nanso nananom be na ebetai na chi ukoye kwa na yenim so ye hwehwe animu ugitum se ampa santime mu hanu nananom emwa ye maburu na omwo nimdie a omwo betimi dia aboa amaye yi side we na afri ho no betoma ho That's the woman ni se ohwe eniema mu a okay de bia ye ka se asante eyo man okay na ye man asante sem so ehunhia ye pa okay na efritete no asante no de bia no ye nyanipa bia oye kani pa so santini pa a wono akro no ose atwa no tia asante yen hwe bre atwa mu kakra okay ebra asante ne abrofo no nya ntokwa bre ni mu no enhihye bia na asante ya yebetumi ade ho afiri kwasikoko nsem no ne nya dasani pa na na be ne fa kwa metua okay matini ono de asante ye na ye de bedi ho no de obedie nti so no nkwa ni ye yo nti so no watwa no ho no akobo abrofo na amane eti saa su ni bi eda so wo nipa bi mu ewo saa bre yi mu enti ahoya ene pasa minkuminya ene niam bebre nti ena masa niam we nyina ekoso enti saa ahoya ene pasa minkuminya no eda so wo bi mu okay se ekoye ekwadwo na nkoye yawo ne de esese mekutia eno na ekoso okay ena de atoso mienu nso so empanimfo se uhu se abrante anasa ababa bi se bi odi nsamfo ewa abonten a ya hwe omame kasa wofi anahwe ne papa ensan mu se dwaase okay ye de nyansa firifie ye de apia bonten ye de abini firifie ena de apia bonten eti se nipa na anya ntete pa ntete pa wanya no sa na ode bone bra nenka eye den ye nia bebre ye nyina se ekwa asore babo nso ami achi asese diwaja enu nani eti nka anya bibi kura no fan se ohene no koyo papa ana oyo nana eti so yo papa ana so nana ubukwa akogu nani ase enam se adwembone na wo kwa metua mpanimfo bi tirimu no ebi da so ye dai ewo bi mu tirimu ena da so kosa na saa brantie no a odi saa adwuma no wanya ntete okay ewo fie so nya ntete a entete ema ohunu se ensese migu mepani ehu fi ewo baabi a okay se nipa no wafom kura no ye wo kwan ye fa so kɔ ne nkyɛn okay enne ne kɔkasa enye se obetena ntintan fidie so no wakeka de apɛ na aye de awopɛ ye nye ne sa nti ɔno no a ɔyɛ saa de no ɔno ne maame ne papa ana na busua mu no nti obia no asebe ɔyɛ badwemba ewo abusua no mu a watimi aka bibi bɔne afa ne ho da edi saa ne ma wo ye nyina no edi wachi ebise Bible se duwaja ne wonani na wona aware na me de saa brantie na odi saa adwuma na se wadi saa adwuma no ogusu di de America kire ne se onfa nso a no mpa asem papa bi enka nkire nananom na sabi enya da betu ebuo atwa asuo frawo no enya da no na ne mpa afe ebesi wo na oyeko asante yoman asante kura sunsum enkonwa kura sunsum enkonwa ni nyina nso odoma nkoma meka odoma nkoma etwedi ampon kwa me on the boss anema nyina de maaye okay eti bra wo ye bibi tia pani na pani no nso ote akonwa so wo fansa na o ka bibi kire odoma nkoma wo nkonwa ne so a babrabo ene oni ye enkoyie ti bebre abrabo a enkoyie na mo de hye sebe abayifo a wo magime no emfiri wo eye wo ane ye na wo kasa ena masa ne ma ekoso enti asante de efiri tete ena enipa bi asori achi a nanso wo ya enkosi hwe wo ya enkosi hwe e se
oduma nkoma bo enema nyina wie ye no okay ebra akon baaye no asante konya koduru baabi a ombenya nkunimdie okay na sa nkunimdie no so no twede mponko ameta o machima ebepemen enti baabi a onya atumi free bia no untimi nsan bagitumi ni bio eno ho ahoye a ene ho tan ene ho aho pesemi nkuminya ene ekoso saa so enti yebesre pa se nipa bia se uya akani ana uya asantini na se also uye bibi afa asante ho edia ese oya hwe yi okay if se eye danyara ehun sunsanso obeba wo di opa kohye sasabonsam yam ehun sunsanso obeba if se enipa na ugu ne ho fie no ugu nanimu ase no ede abone na ode ayew ede abone ene wayew so nti so obi nya obone na se also obey de bone a esan ba wa so esan ba wa so nti yemu ade enti yemfa saa ntintan fidie so emfa nsempanyimfo na emom enka ntintan fidie no so wo de esua ade ana wo de kira ade ana wo ka asem bi a ebema obi kura ni age na wira achiche okay so elu kura titu na media me madwem no ka nim se saa ntintan fidie no ti se wani nka na nko akọ no akọ nya asere sembi na ade achichire wira na wo de asera ma wani age na nye se ugu obi hu fi ewo ntintan fidie nso wa bra asam no nso ntesa ubenya akatua o twene mutan ne betene yepe ubenya akatua nti o mienhwe yie ewo saa ntintan fidie no so ni ya ye no na otie nkomotwetwe a me ne onimdifo twetwe ya na o ka asem bi o say China hokra na owo no omukro omutimi ye phones etimi manufacture ne ma de ba ma ye use no bibi ti say WhatsApp use bi ho TikTok sa ne ma no omunye enti na ka ne de ba ya adwen se ne nka China hokra use no ye ha say kran ke so ye breni nyina so ha say ya na medase on say eduru ba bia ya na ya bibifo no okay yama kwasi buroni anase kwasi kokko no omo fayefo dodo okay so yama omo fayefo adintra sabia buru wo de waye wa de na wo de ji usika obi nso be fa saa kwan no so ayede enya sika okay enti se saa na tie de a ene saa niema na yeko no eboa ma yehunu wiase mu ensem ni wiase mu niema nyina okay na emom de o sempanimfo ede na asifo no se wode ka obi hu asema nya no kora de eno de yetimisi hu kwan okay de ye no kora no ye nanadi ne nipa hu no eti emra bi ntimi mra se so obi fa kwan bi so ede obi hu asem koto saa entintan fidence wa bra entisa se eye abrochimamu okay abibimamu ha o ba bia no ye ntimi ne saa nipa no enya de eni de esese ye ni didie okay se basa edibuo ni ani de be de ebeba ne bema ade no emfaso pa abaso se ade na ekoso no emfaso papa bia nhyɛ da maaso debi emfaso papa bia atendie duabo no me nsem de bebre na ekoso so entiti etimisi kwan sa ade a ene de beba bia no ebe emfaso de na memesre se wo mo mabusuafo na se wo mma eye sa ade ni bi no omo kasa nkyere wo evi se ena mekan me se okọ na se abrantie se bi odi nsamfo ewa abontini mu a ya hwe ne papa nsanom ewa nsadwaase na kyerem se wanya buo wanya ntete ewo fie na odi fie abontini nti ese bebo dam efiri fie nti ono odi sa nkwase adam no efiri fie na odi apia abontini nti oka odi ne maami atama wonsuro odi ne papa atama wonsuro odi ne nana atama wonsuro nti enam se odi atama obi anya ne hwi nti no onim se otimi de ko ba bia okay nanso opempempempem a opem tito wow so what you say nti de mesere ne se yenhwe na saa de na ye no ewo mfidie no so no yemfa nye ade a edi mpuntu nkoso ani yie de ne promprom ye ebeba wankasa wabrabom na nye de ebesa akofa no me asa de aba ama wo aba wo so eno de enye nana yense fom ne embrafie ye wasantemam nti yenka ya santesem bebese yetie abrante ne sem bi o kan ye mebusa ne se wonye sa nimdie we o se for 30 good years if 30 years you ana wodi
enya sanimdie wei utimi di IT ye niema otie ni kasa mu kwa na kamia kwa say onimonyamfo kra wo de cyber kra ba ye kwa no ofira santima mu hase but mibusa sade ntina omomfa mboa na saade no mombre na se na so mbe yi saade wei na ade afi yakwa mu o say support na omuhia de fi nananom ho no emma o kan yakra ka say nananom bi kra hyehye nkrofo bi achi ma omugu yewura anim ase asamwe no kan no mehu say wo kasa na wo botinko na wo bontinko anita na wo botinko o gye ne sen wo ne ya agene say support ne ma nananom mo yewura ase bibia ni anom aye din omo nkasa na enimguase da so ekoso yo midase ne na me kasa asemu yi yewura opinso ho no mbo ndia no fiao wa bia ne kwan de ato ho okay ne se be ya obenya kwan akọ ho ne asem so nananom no sabi ebinum on watwa ne ho ahia ye ma wo kwan ema asem papa bi wo ho a sabi wakosusu ho kra yeden a kire no eninti eden so ena ba akofo nsusu no ontimi hunu sese ntinka enkomodidie mo no so enka abrante ye te ne nkan na enka nananom penifo bi enye committee kra na enka yato nsa afre no so anase enka nkomo ye kra ye di wa hai ne yato nsa afre ye hu se ebia mo bo asante ne nema sese enti de ne ye nyina ye nye ene sa na te de ye nyina ye nkan ye humum se ne be ya asante nkoso ne mpuntuo ne ye die ne promprom ye betuma den aba ebise sabi opumso ono nko an sentiment kata nyame ani enti ye ne ye peja no so ho ye boni chidom no ena ema ne oma nyina ye de ekoso ebise ono ntimi mpie enkote asem yi onkote wei onkote wei social media so kra bia make kra won koso sa so nti ye na o se nka ye timi de saafo ni nyina ehiem ne ye ne ewura ahia ne ye nso ye kire ya adwen no mo so de emwa bi wo ho a o matimi adan e de abo amasa ne ma nakoso nanso nananom binum a o matwa ye wura ho ahia no e de na ya kwansidie woni se nya brantie nkwa na e kasa asem wei fa nananom ho obuso obi ade ntina mbo a oso mo atwa ne ho ahia no mo atwa ne ho ahia de be ne wo ho a da bia ye bo mu din sa because na uko social media nso a omo se nananom nsore na omo nkoma yewura because ko obi kuro so a nkrofo bi koma no wo bra no kwa na hini kura nru yewura ba bia ne mo kura nru ne mpo afra basoro enti die mpa na wo ho suma sem be mpa na wo ho a sa de yi koso na me kan yo se dipa bebere na dwen se ono onyanya ne chefa enya de obedi bia wawie odi mfa ne ho bi obi ade mfa ne ho so nanso nipa na wudi na chi no se bofo a wudi na yaw ni setuo tekana wo begina hene ni ba bia agina so what ase enti o se yen mom no anana nanom na omwo ne nchen no ena omde wo maso tietie nsem de wo mani hwa ade ehwiansem so na omu hu se na we tie eti yenye ni sei yemfa nkoto yewura anim yenye ni sei so na emwa okay na se anya sa ne so yebedi na chi okwa yebedi na chi oba yebedi na chi na de aka de emfa ye ho de a ebeduru ba bi no ubonse emfa ho na bia be fa ho enti ebe sere media menne me kan afidie so se nananom no emfa o mani ntoto fom emfa o maso ntieti asem na o muhwe ne nipa bi yemfrefre wo mo se oba manhia kra ye wo nipa bi firi ba bi time ba ebe pe bibia ebetimi ama asante empuntuo enkunimdie ene abasobo akoso no yetimi si wo mu nyina akwai wow minim di America okay minim di America o frem ba bia nso betima ba be yi ano okay what you say if say me your frem na nankra okay what you say enti nyoma bi wo ho a ahemfo no ena wo se eboa okay ebere bi do ma hene kekan nsem bi ye niema bi sa time no na ye wura ni ha okay ti se de na watia ne na echi ye nananom bebere kan o ma no tum enso nka bra oni ha no eno ko kuma no sa na oba ono so abi won sa mpa oni ha no makon wo nachi so ati ase no nso ba de owo ka no ono nso abeka ediru ba bia ne agya ne mam sa so nti se ye ne sa ne se agya ne sa de a ene na de ye di nachi no ene sei na peja ye se pese ye peja asante no ene sei okay ese ba ko ntimi peja asante ene nti ne ye yakra aboa no e fe no kotoko asechese kotoko no so ho okuta emete ne kase na ewo no ho no ba ko tua na fofora be sha nan
so enti na sise ukuma apema apembeba nanso nya ukuma apema apembeba no ho adwuma ane ye no ye chiachia no ye de number bi ya chia no kra enti sabre mome ye nhya ase na ukuma apema apembeba no ho adwuma no yenye sabe na sabe mpanimfo sese enkwan eye da wonka mama chana na wa de so na bisa tie for so so mesa ka biem mpanimfo sese enkwan eye da hon na sabinum nkwantre anabwa tano sabinum sente be kan nkwantre asa nkwantre sabia ha so nti edbesa na wa kan ahwe na se o papa nim gu ase a e kan oba o o yire nim gu ase a e ka ku na ye hwa ade na wo papa wo ko papa abodam ye be point to sa adwo papa na abodam wo ku ye nkoka obi foforo what you say enti asante ye oman asante ye dom no mo mayem fa ya no hunu nkeka ne sa akwa mo mayem fa ya no hunu enkeka ne sa akwa ye nya ho adwuma ne ye betima ye ho adwuma nso so ye betima ye ho adwuma enti mesre nananom mesre nananom pa se efi na akoi omo tietie nsem na ye hunu se obi wo ayi abrochire hemfa na se yekofa ne ba na ye betimi na ye bibi a ye beboa niema bi a enkofa ohaw ne animguase mra asante a yenye ye wi a osan akọ ne ba bi na ye toa saa niema no so ne ye toa saa niema no so ne ye toa saa niema so na time so eda me hu saa mfoni no wo yem hye me papa ese kwado mo de yewura mane ne yi na be ka ho so adenti na o se basa na sabe saa nipa kro no enti sabe enti wo bodam a enti ka ba ugina kwem debi bodam ni hu ka wo dwane o wo nyina enti se pani nu fie kura enti hu se fie to house wo no so pani bi wo so enti mesre se wo mo di sa adwuma ni nyina na wofo no abatan ne kasa nkyere wo mo no mo mfa buo ani die ema mpanimfo na bible say enkasa ntia wo mampani na o hene mpo ennome no so medinsem bi wo ha akire ne ye beba saa ne ma no so enso awiraho se mewom ni se obekom no na wo mo ye saa ne ma nyina so kotena sore de nti asofo nka nkyere wo mo se ye ngu pani anim ase na asofo ndie be no mo ye de boa ene boni ekọ otwi ko brema ina nyom ne omo hyase so nti awiraho pa awiraho na yen hwa ade bi wo hwe social media ne so a omo ampempi no omo mani tro mani nton edi mpanyifo atem sabi onananom manim a edi yewura nim ye form eye pictures videos bi di gu nanim ase no omo ye mabunu no ade tumi bi ne bo omo ho ban no mo nsuro hwe because odom me omo kra enye ye ya bro omo nua mese me bo omo di social media ne so na akwa ese me mo omo fame wa hada bi nyansapo ekọ akiri pa ntimi mo omo di ade bibi ne bo omo achi dom a omo timi nya sa kokodure kase because obi kasa timu se hu bia ni ne ho tie so obi akase ya bo omo dua na nka o nya no kre tie ne ye pa se de ekọ no bebre no afa ne se o omunim de omoye fa nanso se afa ne sanso ane ne ma esei onye hwo se bibi taw bibi eti mi na nankra me kasei o de yemsa what de wo mu o de me ma de wo mu yemsa ni ahwe so obefa ho ade so de ase ebi se bia bru se bia so me meka me ni watem ena ebi mbo a me ba echen enti adenti ena ese me ba chen na me meka me ni watem na so ogogu mani ma so enti ntan fidie so ubenya ho akatua na akatua no bo me ntwa ma nyame mfa ma me a me de ba ma wa asase we so wo de niam be gugu akwam aye niam ba kumionu bi ya ne ejeja niam o wow so enti na odoma nko obo haban bebre ri atwa ye ho ahia no so haban bebre na odi agba atwa ye ho ahia enti nyese bibi na ntimi wo mu enipa bebre na ayi wo mani ama wo mu ena ama wo mutima ye wo mu de so me say bi omo wo tumi bi obi akwaji suma bi e bi obi fie ofiri mu bosum etan na chinye bosum ketwa me kanenne bosum bia ne ososo nkwasi asem so bosum bia ne ho a ososo nkwasi asem so bebre ente
ade e fe no bosom ase Chirimu. bosom nka nche so ko wi obi ade ko di pani atem kofo obi yiri ko di nsamfu o Okay. bosom mpesa what you say na ye wo enipa bi wo ho akomfo bi wo ho a sabia buru sabia so mesre ono de obedi enti Yeah. so obi ba na so se ebia me beje sikan ya duru ana me beje tu adura busan se den no de koye enye ofiti preko ana wo ye sa nyema na ma no what you say en habane de wo ho betimi aye suma ne betimi agina kire ana bosom betimi agina kire na mo mbusa no so odi kodi bone de a enye ma no so na mom tumi bi na akutia no e wo kwan bi pese eyi ne kra firi ode a eno de ayi wadwuma e wasa de saa na odman kuma de amasa mo mfa nyam wanipa what you say enti ebeduru ba bi no enipa bebre ebehu na nankra na o kasa ne nipa ban okay ebeto ye bo ase akosa niam ni nyina mu enti saa niam na ekoso nyina no enya ade a eboa enti awofo ene sese etu omumafo na ayese awofo bebre no mato omuma ne pa ahwi okay pa ahwi omato om ne se se ade a oye no onya sika bafie memnya bidi obo abusua onya bi tafre na enya kwampa susanso no na wonwene ho enya kwampa eti se abaya si so foforo na tese ne maami ni mba bi onam ne papa ni mba bi onam obo no diska aba kwan krofo so nya sika woni mase enti ebeduru ba bi no eha obi baba sa sika na wode ba no se da so da hokra eho ka enso tua obasa boka e we chire enti bi de amesra ni se enti ntan fidie no ye di suade ye di kirade ye di tufo ye di yema obi a ne wura ho ne wura chiche ne mfan ni obi atem ye mfan ka asamboni ntia obi so obeka bibia tie obi wo afidie no so a ada na nipa no wonne ne mienu enhia na de so onne ne ye mo ne ye na fidie so amoye ne ze mo angaza muni ahode muni ahukodro na je ze muni ska mo le betwo manso so entinsamfu na mudie no so ati ase eye nsamfu pa na mudie no entisa me nana me metie so ye made na ha me a enya ha na me ba be kama asem na mo ba bia wo bia no wo twe ba wi atekura mepew na enyina ye hu de be ya fa ya kire me masem so ati ase na fidie so de o ka bibia e o ka no kwa so o ka bibia o ka no kwa ntime de me sre bio se nananom fo mo nansi fo okay na de ye fa ho ebe yeye na sabi nse hunu ne nsamfo a ekoso wo sa fidie ne so no ni nyina betwam se basa na se enye ya ba bi kura na afidie ni bi firi ba ya kura sa ne ma na o monye ndi ade na ye ekwajeto ye ho so entianso enye ye hu mfirim okay na ye mfa ya brabo okay eni de onyanko ade ma ye no ye fa mo ye bra eno beboye nana ye be ye ne yesi fom bai me pese ye di nkomo kakra me se bai na wo hu yewura ni mfo na etwagu afidikesie so wakopiem Canada na wo hwe se ne mrofo pa esa ya nwum yi bia ade wo fi oye ase ye tutu yewura se bebi o won ye no wo hu video ni bi wo hu ye no wo ya santini wo fili sen se na wo hu ye wo wani age se anopeya na mi hu bi anopeya esa se Friday no ana pempem soa na enye easy uhu ye ya chance de ye flag ye kente ye enye easy ka bibi fa ho nti the American say Europe so nyame nhira no piao na nyame nhira santeman piao na nyame mie ya adwene mu okay na ye ne a ya adwene emfo nneoma bi a eye papa so no ye nyina ya adwene sesa ye ntimi bedi akire hwe aman bebre na wo wiase o oba abibire mu ha ana santeman mu ahemfo bebre ena wa okay adena kotokonye nko na apie o wow enti dan me ka asem bi kire mu se nyame bo se bekum osono a yen haye ho okusie ho na ya usere mu edu what you say ado ehye de koso wotan ne ne ma pesami kunya ne bebrebe ne ade nyina no ohene ba na aduro
Baby asese yewura wo no wo hene ben na aduro no tiny free he yes come maso but what fa abade am ni said ye owo ye na ye tan e ye tiny free he free o tiny say yewura kan bibi say sebia bru sebia so wo ball aso hene kura peja wo hene no na ni monyam nye de emrem eno no o kan na asem no nso wo peja na hene no ena ni monyam abam ena wontimi mpeja a wo de so what I say enti wontimi mpeja ne no obi apeja ne de no esese eye hin ne tan ani bre ne abufuo so what I say so de bia ye hoahoa no sa so busa say ana wo ade wo hunye ni pa na oh hina wonu atimi sole se me pesika na me de aboa me man me pesika na me de ayesei me pesika na me de ayesei na okufu se okoba no nyambe ende obishira na nyame ishira no nyansa ne bedoso sa nti o se nyame ishira na mani pa yedefo odefo obedwuma ye obedwuma fa bi nka ho oh enti etan ne de ebekoso a nanso enkosi hwe what I say enkosi hwe enti yesre se onyame ento ne nkwam okay na onhyira asante man ommo ne ho ban maye ommo ne ho ban na fe asante yenya adwen papa na ehu se odoma nkoma ama ye ohene okay se yetie no na yedi na chi emfa ho ne de o ye se nipa de wo ye den a wo ye nipa oh yeah enu nti na sabia buru sabia som ya na mpanifo ne nananom bi ye den ebe no nti se ne ba bi koyi a na se mu ina sitire na we de nka ye se ya asa agrabro na we de adamo we de nka ye se ya oye nipa obetie sabe oye nipa obetie so ho na mu ja ne se wonko na se wanzo sa ko gina ba bi ko ka ne ho asem bone a na wankasa etire na eson no na eson sese tibo nkoso so ati ase enti ade a ye pe no ye ni yi ade a won pe no na wototwene na se won tontwene na pe nko ade a de wo hu bi a ase bia no ese utimi ye den ni ye na ofa wade nana misi fom no na asembi da makoma so mpese me fa fidikesie so na me de to eye nananom anim eni asantema nyina anim empempin yewura etenase a wose yemma ya sante sem ho ehia yen na so ne hwede ekoso social media ne so sene nananom ayedin omonka bia mfa ho na ya na etia koma ema areho ba na so se ye bu nkompo ahwe yechi na ye hwe bra na yi nananom ekọ esa te se domasa dentresa ene asahudo bebre na no omuka bomu eye baako ema nkurimdie ebaye entere die be na aba a omo ayedin a omo mpusu omo ho ewo nsema ekoso ewo eye social media no so wei eya desrede a oba mode hie mede tumanim sa mo pusu mo ho monye baako esanse prewo no uyi baako a ebu uka boma entimi mbuda entima sre se ne muti gina ye eye baako ekodomasa ekodentresa ema nkurimdie baaye no monkoso nyemma yen na ya sante sema yewura impempi no bo hu daruosi ema hu hiaye no ehu etima hia yen nana ye sori makakakra de be na so be kade afa we no ne o ya mamira ho senga minim buru pa nke nenka maburu pa nana shirapo ama me fa bi mani ntwitwe maburu pa on se eye I will free okay I will free na amasa anyo maneba okay so ne so we free a na wa hunu ba bi afra hu ba bi a woko okay sa asema e ba nyina no bra e ba se nananom ekosa esa hodo we nyina no omu nyina hia ka omu tiri bo mu no abosom e kantam se e beji asantema e den e de esi ne de na ekoso yi so enempo de odoma nkoma ye adom a enya ntokwa nemu aya no hunu ni kasa bia enipa bi keka ade gu asante ho fi adenti ene yentimi nsori nyina etimesre se dia wo kana meso mesre dia toso se muma ye wire mfi enkopem bre dodo pi biu na emom de ekoso bia no muma ye nsori na yentu sa asane biu a enye sebe ho ntokwa no na emom kasa bi obi ka eti asante a enye no ye mani hunu se ye meka no enti ono so meka ye ena asante so nye na dwen so okoka boni aide etia obi
nti ebesere se de ekoso bia no ma adwobere o emra na ene baabia nananom Europe mso ada Roma baabia de ne ma akoduro no ene enye esa debi ena ye de bobre bi na emum empuntuo promprom ye enkoso so ena sesei oman bia ye de ehwehwe nti ama hodo nyina no a sebia buru sebia son muka bom na wi asanteman no munyina monkai monsori na emwa ene ade bia moya ema asantenka bom ye kese na sa peja no moma yensa nko yechi ne yenkonkofa moma ye wiremfi ne yenanna ho ebradu se yesa peja asante na asante ekoso akura ne tumi ne nanimunyam piao nana yebeda ase se mpempi no yeto yensa frewa onso wo ba na oni yen ebeche eye yamanre ne yamane asante se mu behia yen ntinu se nananom so atie ne wasopam mbetu ho anamo na sanye mawe na yabre na sekora abusua yere nkomotwetwe ne nyina esi aha Nyansapo TV mesro se boadoma ne so na ka Nyansapo nyumaku ne ho se ne beya mpempi no yede ye video no etumu a wonso nsa timi aka bi na wohu de ekoso ewo abefo ntintan fidikesi so etimi a kire wadwen san se adwenkyere we no eni ba kufu eti mekire ma adwen no so betimi a kire wadwen na ye na ye de adwenkyere no aboye bra na bibia so etimi akoyi e de amaye ma menkai wo se ye wura wo hwe no ne ho ye pa wo bebi a wo ye nche no etu hu videos pictures se de hankof agu ne nsa boni nyina tugu eye ntrosem yewra owo na akopim we Canada se ne ye gege ne so ye ma ne so ye peje ne din no enya asem ketwa abusia etiro me sori soro na hye ne so am se ene no owo abrempon Royal Kente Palace ana also ye na sene ope kente papa efra ope chow edo 98 mu na de akodwabo bia se ye eye bedintuo eye ayefro ase ba bia dia ene mekanfo owo abrempon Royal Kente Palace e de amount enye ahusiesie nkwa no moye sesebio uyo abrantie na wanya udofu bi na pese ukofie ko ho abusua na obeye wojira obetima hyehye nioma doso e dia ma na upie dwabo na se anase upie wonsi wanima ase watwa uprise wabusa se uya santini ana na waje so san uya santini san so santini ana ebe hyehye niema no e dia ma na bibia akoyi enti fa ne number yi na frɛ no anase bra Kumasi Santase runabout ehwa anowo enti no ofrɛ na ono nso ono be kasa obenya to kwase dia ma na de wo pɛ no nso nsa etimi aka osonfo asona ka echi adwa krumu na me na metena ase a me di dwumadie mu chia me da se na yebehia bye bye Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu